Biaya ye ginain eye mfididwuma kese a ewo asantemem aha eye Kumase Kasi na mfididwuma omo ye ne ha efa entakramo ayen edwumadie ho na dwuma potin no eye entakramo no omo nuane a omo die eho adwuma na mpanimfo ye ne wa ha adwumekuo yi ene A2 Allied Company owura ye frɛ no Adolf Adakwa ono ena adwumekuo yi eye ne dia enra Ghana mampani John Dramani Mahama epa Nkokɔ Nketenkete ehye ho ntoma na ye nimpefe se Nkokɔ ma omuye yo efo omuhwem na aduane diem enso di mu akotene pa mampani ebo pani Adolf Adakwa abaso se Nkokɔ Nketenkete dwumadie wono beboa bi pa amemmoa no enya nuane esefata edi na omatimi enyine yie ama yedi so mfaso pa eno nti Opemsuo TV Opemsuo radio ye wa ha se ye ne adwuma mu mpanimfo bi ebetwetwe omudwumadie ho nkomo ne ehu ekwan a omo afaso a omo adi omudwuma ama so mampani ani afe hyehyɛ pa omo aye a wo metimi di aboa aso Nkokɔ Nketenkete adwumadie asene ama yehunu mfaso pa aban na omanfo nyina ehwehwe midin de Kwame Adu Jamfi kumani medamo ase yenya empanimfo bi a A2 adwumekuo yi omudi mu akotene ewo menchan a ye no mo betwetwe omudwumadie nyina ho nkomo na yehunu sɛ de omo nso hyehyeye esiti omo de boa omen ku adwuma titiu efa entakramo ayen afam enhyehyeye ho opani Opemsuo TV suni Opemsuo radio sini adaroma ana wahwe menuananim amame bodi nyina amaye okay and medin di dawa awa pint ya memboni nyina nti medin di papani wadaroma sade tie bia boni nyina amaye okay and medin nyina ne Nii Pneuma Nii Pneuma ani medin adwumekuo A2 Allied dwumadie be na wo di wom na odi bre ne sei okay nti me amegina ha me na me sales and marketing manager for A2 Agro Allied yeah abusanfo enye opani ni nkwa na me no ewa ha me woni nua be ma foforo nso ewo me nchen padaroma bodi nyina amaye pacho ya frame Daniel Edusei Amponsa padaroma A2 adwumekuo yi ososo dwuma udie ewo mu ne sei pacho many sales officer ana mesa assistant general marketing manager also yo yadamo ase eti sade yenkomo ne sitie no yebedikan ne opani Nii afrase na bibi wo ho a ekire ye nuanso edibi atroso amaye ni yenhwe A2 company enra owura Adolf Adakwa Ghana mampani ebo na baso yebekompa yekase A2 Allied Company ana A2 Agro Allied Company chire yemu yenimusa moye adwumekuo bayi okay and in the first place no mechia ahwefo na etefo nyina A2 Agro Allied a company bia papa ne dindi Mr. Adolf Adakwa enti Adolf ne ye A ena Adakwa no so ye A enti A mienu a ye de abom eno ne A2 no ena Agro Allied ne kire se ye agric related ejuma enti ejuma ye ne nyina efa epiayo ene agric ejuma ye wo Ghana mu ha ena A2 ankasa company no so ye wo poultry farm a wo Asante Bekwai ye wo factory wo hanoma factory hanoma so ye wo soya site ene ye wo complete site complete feed site and also I work A2 adwumekuo yi esase esei okay banan ne fiti ase ne de ye rap Adolf Adakwa or start a poultry farm wo Asante Bekwai na ne poultry farm no enyini no sisi aye ka sei
yɛwɔ nkokɔ a ɔmobro 400,000 ɛwɔ asante bɛkwae ɛwɔ 2 different farms baako wɔ bɛkwae abesoa ɛna bɛkwae kɔɔtwea all starting no ɔde nkokɔ kakra na started but okɔ n'anim no na nkokɔ no abɛdɔɔso na ɔhwɛ a sɛnea ɔbɛkɔ akɔtɔ eburo ne ɛho ne amaneama ne nti ɛne ɔhwɛ kwan ɔbɛfa so a ɔno abɛyɛ n'aduane na wetimi de ahwɛ ne nkokɔ but ɔyɛ saa nhyehyɛ ne nyina wie no so o na wetimi ɛyɛ ɛno nko ama ne ho de a adan na ɔnyɛ ma Ghana farmers nyina ɛno na ɛma the whole idea of factory no yɛ started yɛ ɛna sɛnea ɛbɛyɛ a farmer ɛsɔre a ɔnkɔnkɔtɔ eburo na watɔ soya na watɔ shells na ɔno akɔpɛ efikyire bi na ɔbɛ mixe yɛwɔ machines wɔ hanom nti papa no ɔno adwene ho sɛ ma menyɛ saa adeɛ yi na meyɛ saa adeɛ yi a ɛbɛboa farmers no ama ɔmo ho atɔ ɔmo na ɔmo sɔre apa ɔmo pɛ aduane ama ɔmo nkokɔ a ɔmo sɔre a ɔmo akɔpɛ aduane no na ɔde ama ne nkokɔ yɛnhwɛ adwumakuo yɛ ba yɛho sɛ emu bie paa etu agro allied company mo ahoɔden egyina sɛi ɛwɔ dwumadie mu okay meda wase ɛba no etu agro allied a yɛwɔ feed sector yɛ feed no machine no etimi yɛ aduane 140 tons a day for every 8 hours kra nyɛ a day for every 8 hours nti sɛ 24-hour economy be mu na sɛ yɛwɔ kwan na ebitimi ayɛ feed ni bebre a yɛbɛ sure sɛ 140 tons no yɛbitimi ayɛ 140 tons makomako mmiɛnsa ɛno no bɛboa ama bibia ayɛ kama yɛsan so wɔ soya sector ɛno so etimi yɛ 300 tons every day 300 tons which is about 6,000 bags a day ɛno na yɛtimi yɛ wɔ hanom edi baabi a yɛwɔ yɛn ho sɛ mfidi dwuma no ɛdɔɔso fa yɛ firi aseɛ adwuma no firi aseɛ wɛi atoa so wɛi na akɔwie wɔ hefa okay nti sɛ ɛba no feed ne side na yɛwɔ ingredients a yɛde ba soya wheat shells these are the basic ingredients but aside no yɛwɔ nneɛma binom wɔnom a mintimi nyina TV so nka because company bia wɔ ne secret a ɔde yɛ ne aduane ama ne aduane no ɛda mu soronko yɛde saa nneɛma ne nyinaa ba yɛwɔ machines wɔ hanom a yɛde start sɛ yɛde blend ɛde grind ɛde meal ɛde mix yɛde nneɛma ne nyinaa keka bom a yɛwɔ sector ɛbaage yɛbaage wi a yɛde aba ekyire hanom na yɛde aba begu a sɛ ne ɛbɛyɛ a trucks ne ba atenten ne ba ɔmo so ɔmo betimi ɛload akɔ yɛhwɛ ahanom side nso so a soya no raw material no ɛba mfitiase honom na awura inside awura mu a yɛwɔ sector ɛbɛtwe efi ne nyinaa firim yɛwɔ sector ɛbɛhohoro soya no ho yɛwɔ sector ɛbɛnoa soya no yɛwɔ sector ɛde nneɛma ɛwɔ sɛ yɛde ka ho no yɛde aka ho na yɛtumi akyim oil ne nyinaa firim yɛkyim oil ne nyinaa firim a yɛfrɛ no solvent extraction yɛkyim oil ne nyinaa firim wie a na afei yɛnya soya bean meal no ɛno na akokɔ no edi a ɛbɛboa no na oil no so yɛ refine oil no na ɛno so yɛtumi ayusu yo enti mu dwuma die mu no yɛnhwɛ adwuma biara wɔ na ho mmerɛ nneɛma baako mmienu bɛyi na bi ekwan bi so ma mu ntimi nya no sɛdeɛ nka mo pɛ no well sɛ yɛka ne saa adwuma no afi ne yɛnyini enti everyday challenge biara deɛ ɛba on a daily basis na yɛtumi asolve enti mintimi emfa me say CBB so say a challenge kese ma ya because me meji dey kire me say challenge dey eba otra challenge now if you overcome the challenge then you become successful and we are always ready for the challenges no so that we can overcome them and become successful enti ye nyini everyday bia no bit by bit na ye di ekoye nim saa yɛnhwɛ ha dwuma yɛfo ɛwɔ ha yɛde a dwuma etise no ɛbɔ kwan bebree ama ɔmanfo nyɛmu adwuma ayɛ fa yɛfam kakra ho asɛm te sɛ yi oh sɛ yɛhwɛ ahanom a yɛwɔ workers bebree wɔ ha even yɛasan create hostel ama workers ne bio because ebi mu free north ɛna ɛbaayɛ ebi wɔn ntumi nkɔmma nti yɛwɔ hostels wɔ hɔnom a yɛde ama ɔmo a ɔmo ɛda yɛwɔ workers bebree wɔ ha mmaa wɔ ha mmarima wɔ ha aduane noafoɔ wɔ ha nom security foɔ wɔ ha ɔmo nyinaa nso so yɛtumi ne ɔmo nyinaa yɛ adwuma no ebom yɛwɔ ɔmo awie university
omo ye normal workers day by day for nyina etimi koba nti adwuma yi de na metima aka ne say etimi create both direct and indirect job opportunities at the Magana for nyina. Now obo niema mode edi mu dwuma wa hai so brunimeka say raw materials no how bi wom ne dodo a muhia munya no bra esem ewo dwa so ana free akuafo nsem. Okay, say ye kano ye fan say bibi to say bro ni say no ye start and ye fit say na ye kra bro ne ba but ya say adwene ho say Ghana hanom ye wa akuafo bebre a omo do ebro enti ye bie kwan say farmers no emfa mo bro emra enti ye eba no ye raw materials ne de eba na bro in particular ye wo bebre o ba no kra no bon say entrance on mo track bebre wo ho no ma omo ba be offload omo bro no ma je omo sika ingredients bi wo no mo so ye kraba eno so ye bomodin say bosume miensa bosume nan bia no ye kra niama a ebetimi last for those 3-4 months no se na be ya adwuma na ye no shortage bi ambem na farmer bi de no ba beto ye ho so a na e bia wa ye disappointed nti ye kra bibia ba ahead of time. Yen hwe mudwuma die no mo awie bibia no ne bo ho nsem etesei abadwa so sei na kuafo nkaye no mpo esinu mu dinkita ho wo mudwuma die msifa se eba no ye bo na metimi esiso pise ye bo ne ye pa because ohwe niama A2 feed edebe mawo ana se niama ewo A2 feed ni ma fane se ukoye wa waduane a ebia na won fa niama bi engum a ebema aboa no bobebo no ho ban efri yarewa mu but say A24 ye aduane na A2 feed no niama ewo mu nti ebo aboa no ho ban into sika ode bekwa akoto enuro kra no ni nyina no eka obotom ni nyina so ye niama ebe eye mfasode a obenya efri A24 aduane nim eba ne board ye de compare other ones na metimi aka say A2 aduane ne de eda fem pa ye da se owura ni dia na ka ho Nii aja sai Nii aja sai Newman ye nwie nkomo no eno a mampani pa Nkokɔ Nketenkete hye ho ntoma Okumase Jubilee Park no ye hu se opani Adolf Adakwa adwumawura mampani Abonaba so hu se wo ye adwuma so empo oman so afo hwe ku adwuma nsam so no nyamfo rekopoku ono asim abaha aba behwe se de udwuma die esitie fire free asiem Nkokɔ Nketenkete hyehyɛ na ho asem beto mo anim ebrebei le ba na se na oman mu mudwuma die adwuma mpani animu a wasom se momo bi well eba no Nkokɔ Nketenkete na emre atwemu kakra be bosume mienu mianse bi atwemu no ye started say ye engage aban mu mpanyimfo concerning the Nkokɔ Nketenkete because yen so yehunu say ye local company we enye bronidia ye local company nti yen so se bibi sa eba e wase yen so ye de proposal ebeto mpanyimfo anim na ye ma omote asese ye wo capacity a ye betimi aye feed ni ye kama e betimi aboa Ghana kuafo poultry farmers nti ye de koto aban mpanyimfo anim ema omo die kire bai minister na ba hanom oba behwe machines no or you so impressed ema ne compare yen to one Brazilian factory a okohu ya ono nanum to say your factory kra no kese sense Brazilian company na okoko visit ye no na ye de to omanim no so omo behwe bibia no omo nu say ampa ye wo capacity ye wo ahoden ye wo niama ye betimi e de aye na ye start say ye di hudwuma ya kwa akopie mpempen so yi yo nti enunu mu no aban ne mo akọ nhyehyẹ surunku bi ebi a akade mu mmoa sikase mu mmoa adwumase mu mmoa ai aban de yakọ nketa ho contract kakra more details there yentimi na ne nyina edi nso so ewa hanom but ye warehye mu se ni aban ne ya hyehye bia no aban be ye na afemu de ono so beboa ye obeso ye mu na yenso ya afemu de ama Ghana fo ho atom ye hwehye sei sade modwuma no esiti a aban anase omanfo titiri ne omo ye kuadwuma fa ntakramo afemu no
Omon for mo ehon tom so say etu Allied company brano Nkokɔ Nketenkete hihye yi wobetimi asoma mu nuane da na ne ameka ne say fa yen farm no say yen ye wo nkokɔ 400,000 say A2 feed A2 farm etimi de ne ho to A2 feed so say de bia obesori bia no obenya aduane afiri e hɔ a yen nkokɔ ne 400,000 a me pacho eni die mu a wo de ye 1,000 wo de ye 2,000 wo de ye 10,000 no eba ne say na wontimi fa ho to ye so yen ye ka ne say fa ho to ye so wo de ho to ye so a o sori anapa na wo ba be ma nkokɔ aduane a onkonkɔdwene enkonkɔ tete ha nkɔpɛ beebi a obenya so ya ne niama ne so do ho ato A2 feed so na wanya aduane na free ho na ho ato Nkokɔ no mu nuane die mu no fa ye fam kakra ete sei nkokɔ nam se omuduru mpempenso bi a wo ho aduane a omudie no ho hyehye ne sei se na moye no. Okay, ye wo nkokɔ no mainly no ye wo two types mainly even though there's a third one your friend no a combination of broiler and then layer into a form of dual purpose but mainly no a layer and I say a broiler yet funny layer na side na me dum befa ho ye wi a mema my assistant no so at the yafa broiler ho no side into a ban layer na ye wo pre-starter and no your friend no on pre-starter ya the bema the first 2 weeks no and as the first 14 days no na otwi mienu num na no na ode no na ma aboa no after 14 days no na ye call layer starter no or best start for 2 weeks no e de akopem abra akokɔ no edi 7 weeks ekono now we layer starter until from 2 weeks to 7 weeks now what start layer grower every 8 weeks ho no mo kono ekopem sa aboa na to kosua akopem 5% production kosua akopem 5% production and sana wasesa every layer grower na wakɔ layer 1 no so aboa no be di layer 1 na sa akopem 55 weeks more no mo sa aboa no ntakra nyina start say etutu na wasesa every layer 1 na de call layer 2 na aboa no edi layer 2 na akopem say ebi abronya beduru sala bedu na wo so person woton no na eno ano no yo said ya kan nti ma ye ma assistant ono so emfa fa foforo na bodi ni bi ma wadaroma etiefo nyina ya damase samanya mre na mutie A2 na mutie Opemsuo TV fa broiler starter broiler ho a senior me boss edi kan ye no say onwanwa no yetimi de ma layer ana yetimi sa de ma broiler eno yedi kan for broiler no wo de mo 2 weeks na one more broiler starter and also for 2 weeks now the finisher at the finishing for 2 weeks daily for 42 days now a broiler no I am ready 3 weeks now broiler no I am ready o amunya ready no na chese o broiler no e weigh 3 kilos ano den pa emu aye du a difference Ghana ha nti sana etie wadaro maboa ye ma ye ntiase ye ye taati se nkokɔ no mo ye no mo ho ahomete pa edia na ya na akuafo de mfonso poultry farmers no e ma nkokɔ no ewu sa nokre nkokɔ aduane no eti se de nipa ye nso ye dey ye did because ade akokɔ be dey no eno na nipa ye dey edi ba nipa bebre enim ne sa ene say eye bro eye soya eye other ingredient wheat brown ana ede ka ho A2 abomoden ya de infidia aba sa nneoma we nyina yehwehwem ehu yare a ede ewom ansa na aboa na ede before say aboa no bedu na ese otimi hu ne moisture level anase ne nneema kakra ede ewom ansa na aboa na ede enam santi no ye de machine aba ye wo lab kese pa ewa ha ye test ansa na ede ye de bi kwa ye mo ne ye wo food and drug board authority a
omo ye den omo ye saa hwehwemu nyina ansa na ye kra nya aduane aye den edi saa so na nkokɔ no ye won ntoboase ma omo nti eno no nti ha so ye nhwe bi ene ye ho no gina so na fa futuo bi ma ye poultry farmers no akuafo a omo ye entakramo no fa futuo bi ma wo no mai. Okay, yo, we anka me pese general manager besan because animal scientist. Okay. Kakra wa nutrition ho adwuma. Ene ma ye monje yenye information ipi wono. Yo, ye dase pi ye mpani kan da asem bi wo ho aso hena no. Asem bi so wo ho aso chiamia no. Pada romani ma ye enkyerɛkyerɛ ene afutuo. Wono ye ntakramoa nkukɔ nkonfam no mo maka no na mebusa me nua sɛ fonso be no mo ya mo an timi wusa fi sɛ ya tate sɛ nkukɔ ye nkukɔ yade bi aba nkukɔ yade bi aba kunkum mo an mo ye nso so no mo ho ahomete waka bi ebia na ho no wo bibi a wo de bɛka ho ansa na yakɔ afutuo ne nkyerɛkyerɛ no so. Okay, enti me da se eba no niama etimi ma nkukɔ ewu ane ebia problems a nkofo ka se nkokɔ ye no problematic issues bebre wo mu no ni nyina no metimi aka esi two main things so ba ko ye management and ba ko ye biosecurity. Management ne ye kwan a ofa so etete akokɔ no obi wo no ma e bia mfitiase no kra no okɔ akosoja ama nkokɔ no kra no sebio bidie ene gya no kra no okoso wo ebuo nim enti smoke na beba ni nyina no egina buo nim obefo say ye normal aboa no so dem na wo ye ma okwan say da smoke room for 24 hours kra na wo be kire but na wo ma aboa no dem enti by the time aboa no beka so o nyini no na wa develop respiratory disease and say respiratory infections ewo ne system nim na chese emoa no omo esu no eni omo ya biam ne omo te biam ne omo pom den hihye mu no ti se ye nipa ya nya metimi aka ne se o nya o ye oyema wo ho a emmoa wo no menye ma aboa no nya aduane a wo feel se wodi abeye yi ama wo no eno na akokɔ no so obetimi edi enti eba no ti se na meka ye smoke ya semi later ebi aboa na nyini be 20 weeks be 21 weeks hono na obo say issues bebre na ebem efri senia otete aboa no biosecurity american one semi ebi obi chale water a ohye ana sempa bo ohye no o da nanti compound no so san owie ya na o de wura poultry farm honom bebi ankokɔ no wono aboa no so odidi e wo fem and eduane de nyina ne nsuo nyina esisi fem enti wode mpaboa ne nam honom no aboa no so nhyesu and on chale water into ono so be peke ne nase be peke saa yare no no de ache ama ne other nkokɔ ewo inside by the time I be realize no na yare aba inside into biosecurity enwo hia pa disinfectant nsa atade a wode nam abonten emfa right inside niama bebre wo honom but we na mebobo so kakra biosecurity and management that is the best. Ene yenhwe ehwo na asa de wo kan Nkokɔ Nketenkete a mampani apa wo ntuman baabi omanfo kon ye no mpanimfo kan se o ma akɔhwehwehwe hɔ de nanso ebia na entise de mo hyehyɛ no yiem esitie eno no de asam na wo kan fa ho. Well eba no sa na me director ene aban panimfo kan ne se yeah A2 feed for no so because of me field any my assistant no so ne field nti ye bekɔ obi a ye obefa A2 aduane ne bia no ye bekɔ ne honom from time to time bia ne ye beba besrawo na niama a wo ya enni kwan sɛ wo ye no na ya kyerɛw nti mpanyimfo akɔhwɛ honom de but enye da ba ko ne ye de yɛ sɛ adwuma nti abrane bre nyina no o to aduane na firi hɔ a o gye aduane na firi hɔ nom no yenso ye nya bre a ne ya fa hɔ nom ne aba bɛhwɛ anti ya me patron ya wo ye die e de problem bɛba nti sesa no dane no na kɔ wani ye ne sei na yenso ye de kyerɛkyerɛ nti A2 feed technical team no so ɛbɛsan support Nkokɔ Nketenkete program no yenhwɛ nkokɔ yɛn na sɛ ntakramo ayɛn omu dwuma die no ehia sika kɛseɛ na obi atimi ayɛ obroni bɛka me say capital intensive edisi kapa na to say
men ya meka fa eno ho ne se ebe depend on wo oba be ye farm adwuma no obebisa ho se me pese me ye broilers send am assistant ne kan ye no broilers no de na oche insia pe na aboa na ready and say okra as low as even maybe 1,000 cedis 1,500 2,000 cedis kra na obetimi ahwe aboa no but e bia ba no layer na aboa no be didia kopem bosome 9 ekobusumi num ansa na wahunu se kosua astarte ba eno kra nche se wenya usika because kosua ne beba kopem be a 70% ansa na broni beka se we break even ansa na after 70% no what start to make profit enti it will depend on baby a o befa baby o befa so offer broiler hono side dia na o chinsia 42 days wenya usika wakwa akoton wenya usika se eleya no so dia obetimi ahwa akopim 5 months after 5 months no na wa start hu okosua obetimi anya okosua for 2.5 years eko 3 years kra no na onya okosua enti mintimi nka se eye capital intensive ni nyina depend on determination se opese o ye adwuma no na wetimi aye onu aka bibi ka kra fa ekwampa mafa so amoye madwuma ma mo nsa no adwuma no edemu sonko nuane amwa no ebedie fa ye fa mu biewu na yehwe obroni bi kan bi say mo product quality assurance system eno so etisei okay ti eba no quality assurance A2 feed your quality control and quality assurance manager ono so one officers ono mu ye adwuma abrane bre nyira no ingredients ebe ba ha bia no every day omo test it every day say bro a esisi abontin ebe ba ha on befa sample no ma kwa test wo lab I was say drew a certain moisture percent I was so much check toxins ben ewum aflatoxins ben mycotoxins ben ewum na we o ma check sa na mani nyina ansa na o ma gia tumu se we bro no kura no o mo to efiri wo ho enti se procurement manager ebeto niama na efiri ho no ma just a quality assurance agia tumu se niama we a wo to papa ansa na wato ewi a yetimi dia ye feed na ewie nso so just say yes esa sample at the collab hobium ama lab for no test mayen ama ye hunu say feed no ya ye ewie no enuanu no ye ka say ni nyina wo mu no ampa ni nyina wo mu na ne ebebo aboa no ho ban no so ni nyina wo mu yare bi anim ansa na omodo stamp aboso say ye betimi yen a ye sales and marketing no ye betimi akoso aton nti go through all these quality processes say na be ya ye the best ama farmer no say yehwe mo product mo de badwaso omanfo etimi ebeto no maako ana se ndudo mu nko a ho adwuma na mo ye ne ton no enhye ne tesei nti eba ne ton na ye wo omo ye from distributors ana retailers omo wo Ghana fa ne nyina ebi mo wo baby a obefe bia no be hu bi wo honom omo na omo beto te se ne a ye hu big truck ekwa akra 1,000 bags into a see retailer ne so ono na auto 1,000 bags or 2 year na poultry farmer no obeto baako obeto mienu obeto miensa no na wato free retailer no into a brand nyina no farmers ne bi fra ya bibisa o wo hefa what he so mete kumase bro no mete so line and ya the distributor way number and emao okono hono ma obenya aduane ne bi ato obo hono mo nso so ya another small space wa ha ebia otwemu a na ebia obetimi ato 1 bia where there small space bi and e ma 1 or 2 bi na wato but ye advise farmers ne say obefro ne car na waba ha no ma ba beto 2 bags obefro ne car ba beto 5 bags because ohome betse ha no ma factory for big trucks and in your mind so the o taxi bi ba ha no ma ba beto ba kumienu a ohome betse enti advice ne say obeto a free distributor no ho and as all your big farm there now on aba ne aye nkitahudie then from there we can know how you bit me serve maybe out me 200 bags a day and a week and I say 300 bags a week now you share kwan ya befa so a you bit me no aye adwuma no yo ya dase pa ya hwe adwumafo bebre na woda na di se omo ye adwuma nti bia ya yegina mfidi dwuma yi mo ya na mfidi dwuma ho hyehyeye no ya na esan bebre ewom ehyehyeye pa bai na A2 Agro Allied Company mo wo ma modwumafo omo bambo
ɛho nsɛm ɛte sɛ yi. Nti sɛ ɛba no ahobambɔ a yɛwɔ safety manager a ɔno nso so wɔ safety officers. Safety manager no wɔ safety officers. Wura ha no ma obiara ɔbɛwura inside bia no ɛwɔ sɛ safety manager no make sure sɛ nneɛma a ɛwɔ sɛ wɔhyɛ no wɔhyɛ. ɛna nneɛma a ɛwɔ sɛ like the things they are supposed to do no ɔyɛ ne nyinaa even construction for ne nyinaa ɔkyɛkɛ wɔn nyinaa sɛnɛ ɛbɛyɛ a nneɛma a wɔhyɛ adwuma a wɔyɛ tools any machines a wɔuse ne nyinaa no or make sure say you are in a safe place sɛnɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔsi any injury ama ne nfa problem bi amma nti ɛwɔ safety manager any safety officers ɛwɔ A2 feed factory hanom. Nti yɛdi nkɔmmɔ bebree sɛsi a yɛreka sɛ yi mohwɛ adwuma a moyɛ a munya dwa mudwadie ɛte sɛ yi ɛwɔ Kumase ɛne Ghana man mu. Adwadie ne deɛ mɛtumi aka akyɛw sɛ yɛkɔ so paa Nyankopɔn adom ɛne Ghanafoɔ akuafoɔ poultry farmers adom nti ɛkɔ so paa ɔmotɔ ama ɔmo biara ɔtɔ biara nso so yɛwɔ recordings bebree videos bebree a ɔmo atɔ ɔmo de ɔmo ato yɛ so nyinaa no ɔmo de wɔn adanse pa sɛ A2 feed aduane deɛ ɛyɛ papa paa. Yɛnwie yɛn nkɔmmɔ no koraa yɛaka nsɛm bebree yɛpɛ sɛ wobɔ nsɛm no tɔ fa ɛkyerɛ yɛne yɛtiefo A2 Allied company deɛ na moka kyerɛ Opemsuo TV atiefoɔ ɛne ahwɛfoɔ ɛfa mo dwumadie ho. Okay, nti nea meka akyerɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ ne sɛ wo a woyɛ kuani poultry farmer whether ɛyɛ guinea fowl ɛyɛ turkey ɛyɛ nkokɔ ankasa nso so a mepatwɔ fa ho bɛto yɛ so as your #1 feed provider na yɛmma wo aduane a ɛyɛ papa aduane anuanuno ɛwɔ mu a ɛbɛboa wo mmoa no na wo ho ntɔw nea meka no no. Udi ne nyinaa no di brɛ ne bi mu. mepatwɔ medin de Nii Pneuma mede brɛ yɛ sales and marketing manager. That's it. Abusuafo yɛsɛ enwom ɛwɔ hɔ yi ɛda a ɛsɛ ne wura nankasa ano ɛnura Ghana mampani ɛda ɔpani Adolfo Adakɔ adi ɛma yehu adwuma sonko a wɔyɛ na santemam nyɛ baabi a sɛ Kumase kaase nti adeɛ ɛkyin yei na Opemsuo TV Opemsuo radio mpani ka sɛ kontromfisi ne suman ɛde n'ani yɛba bɛhwɛ sɛdeɛ A2 Agro Allied Company ɔmo si di ɔmo dwuma esifa ampa yɛba yɛ no yɛate bebree yɛhu bebree so a adwumafoɔ wɔ ha ɛyɛ adwuma a mpanimfoɔ nso boa ɛde som asanteman ne Ghana man nyinaa ne yie mu no ɔmo hwɛ sɛ ɛbɛboa yɛn ama ɔman yi mu ntakramoa yɛn atumi afa ne ntoma pa afira na atumi akɔ soɔ na mmoa no adi enuane a ahoɔden wɔ mu enuane a ɛsɛ ɛfata medin de Kwame Adu Jamfi Kumani Opemsuo TV so ni Opemsuo radio ni medamase. Okay, therefore yadamase sania maba yabahai ahaye A2 Agro Allied we aya fidie a yede ye feed no ya fidie no sania ye no de bia yede gu efo ayi machine no mu efa ha ewuram sania ni abrante ye say ya pepepe local maize ana etode bia yede eye most no yede local maize no because say person promote local industry local farmers ewo omonso farm omo ye wo other places efa esrem ene bono hafo nti eno ana yego so eye we eben so ye soya ye defra ede ye enuane aha nyina ha ye raw materials no ebi so ye wo warehouse ewo sokoban I hold raw materials no for 3-4 months ansa because from nyina no near stock from nyina no near stock sene ba ya yen disappointed ye farmers yen disappointed obi ode no ho ato A2 for so aha we feed ya ekoye farm sene ye kan ye no your farm of 400,000 capacity base and your feed ya more every blessed day
a ɛkɔ farms enso ni ebi enso na egu aha ɔde yɛmmoa no nso ɛyɛ den edi aduane a yɛmmoa no di no ɛnoa pɛpɛɛpɛ na yɛnso yɛyɛ den aduane a yɛmmoa no edi na ɛnoa na yɛde yɛ den yɛde kɔ abɔnten yɛn sesa no pɛpɛɛpɛ sɛ na ɛbɛyɛ bibia si a yɛbɛhu ne ntɛm ansa na abɔnten koraa nso ayɛ den ɛho feed a yɛyɛ ɛde kɔ farmers yɛde ma farmers nso eni we ɛyɛ feed a yɛyɛ a yɛde kɔ farmers no ebi na egua aha yɛ layers no yɛwɔ layer grower yɛwɔ layer starter yɛwɔ layer 1 yɛwɔ layer 2 ana yɛwɔ ɔnwanwa press starter deɛ yɛde hyɛ ɛmoa na ase sɛ ɔmo ba foforɔ a we ana yɛde kan yɛ den ɛde mo we yɛde mo for only 2 weeks, that is 14 days. 14 days. Yɛde mo for 14 days. And sign your baba be used to starter. Nti if you layer starter no so a, ni ekɔ layer grower. Layer grower na boa ma mo no ehyehyɛ eye ɔmo nkosu ato mu. Enti ɔmo hyɛ ase sɛ ɔmo to nkosu a, ni de layer 1 no enso ama ɔmo. Ɛno de be mo ɔmo saa kɔpem sɛ ɔmo be di 55 weeks. After 55 weeks no near the layer 2 and so I then ama warm copim say wow beka say eh nkosi o mato ache amoi o mato ache enti ye beton warm until layer 2 ne de what the more after say already 55 weeks eko sana etie pepepe you 50% concentrate 50% concentrate no when so your concentrator eye yenuane no ya adru Opemsuo bi a wo de aburo nko a na eden efra onyam aburo na de afa we na de afra wo fa we ba ko no afa aburo ba ko na de afra na de eden wo de ama wo best no ebini distributors no and farmers for the product ni bi a ya sha ase ye de ma wo mo bebre ka ho adanse pa eboa wo mo omudi mu emmoa no first no na omo yare ba se na omo di A2 no yare no so ate mortality so ayeden ate omo dem A2 feed na mo a bibia everything is excellent bini omo so de ko ahanom eye senia muhu no wa haka eye finished product for the soya the process and baba the idea soya never heat into the capasso at once at the go enemy the idea the capasso at the go yes the muya the edge we protein content no and 48-49%. Very rich. And no. I had been a process it and addition. The process meaning a great law, the different for an the bottom channel, the bottom channel, now release the end product. Not to say, you are bagging. When you are bagging, now, we no cry, you know, the barber take a sample. You take a sample, now you have the collab, near test moisture level, near test oil level, near test how the feed have been cooked sanity. Okay, the balance of lab. Then we are A2 lab and then A2 agro allied. The lab, the tested feed. The lab, the tested soya, and then you use equipment and the other can or other testing or Brownsie. Yeah, the other testing as the samples. Wait a minute. I'm at here for
and other samples also. And they go broiler, we have the layer, we have every consignment. Means that we are the Babano. You tested elsewhere, a share hour, and also the quality. To me, our yeah,